ahemfo etosu mienu ti mienu na Awurade rebefa Elia ehumu akọ osoro no Elia ne Elisha firi Gilgal koi na Elia ka kire Elisha se Misrael trahai na Awurade asoma me Betel na Elisha kan se Awurade ti asie na wo kra ti asie yi merinya wo ho na wosim ko Betel na difo ma wo Betel no fredi ba Elisha nchen be ka kire no se Wonim se na Awurade rebefa wura firi utiri so akọ na ose me nso minim munyikom na Elia ka kire no se Elisha trahai na Awurade asoma me Jericho na ose Awurade ti asie na wo kra ti asie yi merinya wo ho na wodru Jericho na difo ma wo Jericho no tweba Elisha nchen be ka kire no se Wonim se na Awurade befa wura firi utiri so akọ na ose me nso minim munyikom na Elisha ka kire no se trahai Awurade asoma me Jordan no na ose Awurade ti asie na wo kra ti asie yi merinya wo ho na wambenu no koi na difo manum aduonum kwa kogina won tentenso akirikyiri na wambenu no gina Jordan no na Elia fa ne nguso bobode bonsuo no mu na epai ko ha ne ha na wambenu no nam asase pese asu twai na baase wo twae no Elia ka kire Elisha se bisa de amenya mawo ansa na wafame afiri wo nkyɛn akɔ na Elisha se ma wo honhom abupan mienu mra me so na waka se wabusa ade ɛyɛ den sɛ wo hu me sɛ wɔrefa me afiri wo nkyɛn a ɛbɛyɛ saa ma wo na sɛ anyɛ saa ɛrenyɛ na onam rekro na orekasa no hwɛ ojati ase nam ne oja ponko a ebepae wonbanu no ntembai na Elia fa ehumu froko osoro na Elisha hwɛ na oteamu se Meja Israel ti ase nam ne wa ponko tetifo na wanhunu bio na waso na tade mu swan mu mienu na oma Elia ngusu a efiri ne ho guye no so na osane begina Jordan no na ode Elia ngusu a efiri ne ho guye no bonsuo no mu ka se ehe na Awurade Elia Nyankopɔn no ara wo na obonsuo no mu na epai ko ha ne ha na Elisha twai na difo ma wo Jericho a wo ntentenso no hunu no na waka se Elia honhom abesi Elisha so na oba behia no na wakoto no butu fom na waka kire no se hwe melema a woye nam aduonum wo wonko amu ma wonkonko hwehwe wura na ebi asese Awurade honhom ama ne so kɔ de na akoto mepo no bi so ana monhwa ne bi mu na ose monsoma na wo hye no ara ma no ye no ahomte no oka se monsoma na wasoma merima aduonum na okohwehwei nansa na enso wanhu no na wasane ba ne nkyɛn na ono de na ote Jericho na oka kire won se manka man kire mo se munko na kuro no mufo no ka kire Elisha se hwɛ kuro yi da bia yɛ fɛ sɛ de mi wura hunu yi na ensuo no nyɛ na asase no ma apɔn na ose momre ma yewa foforo na momfa nkyene ngumu na wade bre no na wo fredi ko nsuo aniwa no ho na okohwie nkyene no gu mu ho na oka se Awurade sie nie ma sensuo yi yade wowuo ana apon biara remfiri mu ho biu na nsuo no ye da di besi na dai said Elisha kae no na ofiri ho foro ko Betel na orefra ko okwan no so no mo frankitu afiri kro no mu ba begro ne ho ka kire no se Eti pa frère. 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 Eno odane ne ho na wohunu won no ode Awurade din dome won na asisi beria mienu firi kwaye no mu ba betete won mu mofra duana mienu na ofiri wakọ ka ma bepo ho na ofiri won so sane ba Samaria